no nefa ne bra Lawson na yentia no yentunefo ne yenkasa nkyere no ni nyina bi ka ho ene yekwa yenim na me bra ne ko na wo pe life jacket na no be bosume kakranie ena baba wa ye friend Martha wode abrantie bi ye friend Emmanuel eba ha sei na ye DNA enra ene ye DNA reading no ena reading ne course wie ne na akwa ye se akra ye ka no ho asem se Martha se woni Emmanuel ena wo no akra no enye Emmanuel ba DNA reading no yenka ye ho kakra na Martha san ba fie ha ne nante se denti a wode ba ye no na yakwa kwoti ntimpa cho se video na ye ready a mama yenka ka ye ho kakra bi asesa aya munya abotre na makwa na die ne die se ba na ebubo ma na da bia mo ntemo ho ase ma ne me de ne no kra na me penti no kra na ba aya ma mo nyesa de be si bia nso so no de be si bia de o be sa ba me ema o be sa de be ma mo fra ba die ne no nim o de me ma 10 ba me ya ma o ba cha mate o de be ba ba cha se ho na de ne ba de me ni jaye no your friend is saying your friend Kofi wo enfa ba cha de be no so anse me o de be ba mata shoba ni wate tie be hwe ni melda friend Emmanuel Bedu ene ne ba ne abofre friend Alvin Apia o se saying acho me say eye papa friend Emmanuel Bedu enye ne ba ne abofre friend Alvin Apia kabiem acho me say sisu biem eye papa friend Emmanuel Bedu enye ne ba ne abofre friend Alvin Apia mata DNA results na da wani mu no and I say when you matric akra say okon wahwehwa kakra pressure bi ato so ana enra mi hu say yenya ye DNA na reading ne ba say enye ne ba ne akra na say awoso bi atiesi so enra wote sa asem ne DNA na ho ye o me de na no kra no na me pese dead nti de na me hwehwe no wo ye manhye wo me ye manhye me because untimi mfa obi moja nkomo obi na David denta me ka say wo ye manhye wo no wo say wo de wadwen ya wo say wo ni ima ene wo ho etinyin se na ye den a eyima no de afa die ne bae a approve say enye yima de a atoans wo no na no sen na wo feeling ene de nyankopon enim no kure ni ha me de na eye me ya se akoba sa bet de be si bia nso so matema ne so ma me no pa de na do nam me pa cho no pa de boko de me de nam ne se de na me di kan aka no mfiti ase ne se me ne be ma bi na na wo ho na me ni break ansa na me ni yima no ekohia enti ono me de ono nso so aba se ono nso nke ye be frɛ no na because ono starting ne de no onim se akra ne ne ba bet na me hu ni se mo na me ni yima na na ewo ho abra me ni ntamu ye yi kakra ne me se me ni yima na na ewo so on de no oye o hwese akra ne de nyinsen ne ye ne de na me ye se de bi on de no opushi mi anam se de bi ana se Kofi no kra no di kan ema ne hu se wonyem ema Kofi ne kan se eye ne dia ena se da ena me se de bi ko yima na me hu ni se atwire no me ne sa ewo ho a to one de menene kasa emremu atwam na menene kasa bia do ya anse won de wo bompa ye se mrepem no no kura no ebedan edi se akura no eye ne ba na chese metiase amata tama woni Kofi ewo ho no na woni yima nso wo ho mini Kofi ntamuti menene ntamuti nti ninsen ne ba ye no ohu me ena oye se nyinsen de na msi de dabi obi a woni ne ntamate de menya sure se obehia wo na wonyem a wobeka se ye me de ada mata ma yenka nokre wasem ne mu ye frɛ Kofi e de na to so yenka nokre e wasem ne nyinam because nokre anade ena ma yima no de ekoba se DNA approve se akra ne nyane ba eyenim guase ebia wote ye wunnim se wani maguase ameme ka kyerɛ se wani maguase etimfa entro ensa nka nim guase no ho yenka nokre time a woni yima wo ho no na osan ne Kofi nso so e wo ho me pa kyerɛ no ne e ba sa bet na me de me hu ni se me ni yima no ene na e wo ho de na ba sa na munyina mo wo ho me se yentamuti ye no yentamuti na me ni yima wo ho no nense me nyinsen ba me ka hwen se me nyem beti me hu se be ma na montamte ya woni yima wo ho no wo san ne Kofi ekodai me ba kyerɛ da bi nti aba ne se na obeka se nyinsen ye ne dia me frɛ no ka kyerɛ ne se me nyem beti me hu ni se be ma na me ne no wo sese ne na me ne no enyem ene on do wo se on de o jiri se nyinsen no ne dia na me si da bi yima na me nim se me ne wo for now nti nyinsen ne ye yima de ene wo se wate nti emrepam no
Sa na one de. Akra ne se wanya sen. Me pa cho 11 years. Very nice boy. Na wo hwe yima na wo hwe Kofi nso so anim a. Hwan na akra ne se no? Pa cho akra ne de. Sa me na oseme. Oseme na osua no. Hello Kofi, good morning. Hello. Kofi mbacha pombo ko de. Abimo mpacho so. Nyame adom gina so ma me mata edi nkomo bi mesa ba onche gina so na tie nkomo no wai. All right, mata also was hwan. Me pa cho akra ne de me an oseme. Na osua no. Na ne nan ni yima ne nan ase ese kakra. Ana na ni so hye no so ese yima no. Enti na ma me ya say na akra de yima ba. Na sa wonyima wonya nwoye no. Na wunnim se akra ne nan ebese yima na ni so hye ebese yima. Enti wudi kandi ma yima ti denti na obeka se wo no ne nan se yima na ni so hye enti na de ma yima. Sa me wo ye no na ma me hu se ne because na me ni yima wo ho nan de na me nim se because se say no for na me nim se yima na me ne wo ho na enyin se ne bite na se ene ntesa na se Ushia Kofi wan. me ba cho yisia o Edum. Motena be sen ansa na wo hu se nyinsen aba. so me kasa me kaya na me boa Onkai dodo amoda ya nyinsen bae. Anen de me okai. ba cho ni Eno so onkai. Ushia no se friend sen. Kwame Mentini you. Mata kente no na kasa gu afidie no mo mame. Ushia no oso de Kwame ba se wo bodin Kofi ana Kwame so wo baabi. Ai o se you are the Kofi ba tire na me hu se ne card so no na ye Kofi no se de de ne to no ono ne credit na kasa ye Kofi ba de de ne to no na ye Kwame. Nte se friend Kofi Kwame. O the Kofi Kofi Kwame. Hello, bra Kofi Kwame. Eh, asemo na wudi mata. O mini mata pacho ma. Me pacho wudi mata nso asa no pay. Producer fra na wo bre na wo ni pa kro de ntia. I say e no boy environment no. Na me nim location bi asa ba later me dey kasa on the car and I'm so work. Ti me di kan me sakwa kasa already. Enti senka ge na nkasa anyefo na nkyerɛkyerɛ wa mo ankae ba bi ane ni hia dia na nka wo nkae mata bia. Yeah, me kind but me tin kan kakra but offer me na me tin boy sanam tia ko dia. Okay. Nam tia Sunday. No ka say. Okay. Na se mata say woni Emmanuel enyem akra na wo se akra na nya say 10 years. Pacho 11. Akra na nya 11 years. Enra ya ye DNA e wo Lawson ha say. Ama na prove say akra no enye Emmanuel ba. Eti ya bobo mata na enra obo udin say woni bra Kofi Kwame na enyem ti ya mfra won so na bra be ye DNA. Mpacho se ne say. Oh, that give DNA ready madaroma. DNA sim DNA. No. You can't say me. No, it's that. I'm so okay, but say na Nyankopon na DNA na me na me tin kan na ni busan sa akra na me ba. Ba no sinya me say na nya cha dum na madam sorry na mati good news this year. E look at me popum ti the issue be no ma me ba mere no. Na me ba cho udin na ya Kwame na Kofi. Kofi na me ya Saturday bomba de me to me Kofi ba me card ye Kwame. Ah, okay, and me fra bra Kwame Kofi a chese me mfomo e. Oh, that is a problem be no mama. Mate na asam ne chese. Wa ma me hu kura adwiri me. Because ye di kan di akra no koma bema ba ko enne ne yasa atwa U10 e de na brewa atonse na asemage atom. O video ya na e se ni pa ya tini na nipa ana nipa no de no wo di ka request da nipa no de na no nya me abo no de aba e di akra no ba nkwa de bi kwa nti ye de mo madawo ma no pese de nti dia problem bi ani ho ma na time na wone mata tene ba ne sen na wonyin sen ya wode koma be ma foforo de ne siye yeah me na tino na se mo me na tino onye mo ye no am se awe da kwa dia me ba na no ti na mti da bi no so da bi na oni ga bi so kotna like some moment na ga ne ba na mi so da bi me ba because young boy dey open by nti oba nyo so ka se am okay so oye so ba onye me ni so say ga ne ba me anytime am friend bi am me kwa me tunu di me friend na kwa ku na kwa ku ye akwari me ba nti all the time me ni di san come on back
still I was there, and then as I did those any penny because I did to them science we are as done of the men. I just said, Kofi, what does I say, young one? What 20 krana on you no go so kakra? Mommy wouldn't be. The person at your phone at them, my dear. You would be at 2 7. I would dear Beji. Sana o patch na dear me person me won say, wanyama krano, ugugu so kakra. Oh, when they're not and maintain when it is credit. Ba ugugu so bad do say. Over the military guy, Wadaroma. Nasa do so Kofi. David do sit here no so when flame tea. That I know a flame, when you cry. All the same guy, I'm a day. CBC at the terminal. The problem being with them, so I shall cry at the premise and the media said at the man send the common Mary. Mata, Iman a crano, there be Kofi Jinaso Mame, Iman a crano, Casago Fidenimo. And you man a share no. Casacasina Kofinto on Kane. I say, what you could think I go me, what's half in Wafino. You say few one on a casa, Kofi Waware. Never tried out my Mary. Waware. Never trying. Oh, Mate. So, my dear, said, yeah, Mate, see, I go man, no, Nkaja, make a can of figure. So, because and then it's now down or what the man or ban on your side on 9 1 year. Kofi, why am I for me who be that? Kofi, me say me who be that my hosty social program yi a hostia me who so be mother. Oh, right there, Nipano, yeah, no, yes, I will focus on the donor after. And young children will be free because we will say, wow. I don't know if it's the best thing. You're not the best year. Okay. Also, soon, but maybe as that can see, no more farmer them on anything because never met the enemy. I never saw a command walk about say, I want anything there for immediate. Then the best house, Mamma, the Beman, and the man, and the permanent be shot. Mate. You see, now, yeah, for now, you get up and crying out. Mamma, Matiti Jinaso, Mata, dear now, can't you, Kofi? So, me dana sin. Kasake say. Me bacho me dana sin so ne de waka. Dabe ne twato ani Kofi kasai. Me fan se be 2023 ni mo. Okay, na se be 2 years ni. E na ani Kofi di nkomo. Eno na yakra ne ho nkomo ana. On de no frame me bia de no kan ni se on de akra no onim se akra ne ye ne ba. Ti we am ye msi mo on kasa. Ti asset se of the sanko ba na mpese mitwitwa sanko mo no se enye ne ba ne akra no. So on de na de o kan ni se akra ne ye ne. Matinti Kofi nyame adom a o chena per time na bra Lawson ha say na ye hia na ye nte asem ni team free ho. Why? There be a meka wa fidie so ya ka wa fidie so awie but esi ye hia o ne nyina etena se ne ye hu se asem na wo ka no enya phone so keke eni nipa ani mu keke esi ye hia mu wanim. Aha nti nyame ya adom a ye be hia wo Lawson ane nyina ya tena se na ya hwa akra ne nkankro no apeda o beba mate nti ye be hwe wanim why it is afa na ye be ya outdooring foforo ana David outdoor be David say to akra ne din wo di udin eto akra ne so. Oh, yeah, they are Wajima. I know the one say, I'm not on anything about discuss one or two issues. Oh, Mate, now we know what no wife and so discuss it. Why? Oh, yeah, that one where kept in Juma. You, Martin, dear, say, why? All right, Mata, I said, you who, Papa Palma. Bacha, I made a more sense. Hey, Mata. Na bema na ane nete no aye ho ade bacha yeguso afa no obeye me wasa no ami husa na ka wa hye wo eno na bebre amanfo ofre na se ge no kwa wa wari onti ena wo ba ka wan hye onti na mibisa se bema na ye ho ade no onye ho ade bacha muguso toto ne ma no mate edu won ma no afre na eja ai from ame se mba no onti na ma begina akire na ya hwe ne ya ye ne ma wate ase mate nti oni abusuafo nkonko hia
na fato omanim se afedie wahu ba ne papa na abrante no so mra na nyina yenhia na yenka asem ni nyina preko wate afi mawani na ho wanya bema wote no se woni ono na wo sen bache ya utu two woni ne te wono mawani na ho enfu wani nkọ bema bia so biem ema bema na waso mu no nani nye ne ya why de meka kire wa no oba wo cheat de enye egu oba ho fi etimu wani na ho why all right my Lydia Maame sa wo hunu ani a me de hwe me na maame nka masem wo hunu ani ma bi wo ho a eye mama num bi ya na airtime nyame na aboa ama bra kofi aso akoda mu simple kofi ye nyansafo na maame mfa sa kwan we say so ye friend say matter nsem hunu wodie no ho ma ne bebre aye adwen say mekwa akodi na mo me mfa nyansa bi anto ho me ndwene ho na nyinsa ni nya base ya na eye we dia eye we ade na mo hankoda ne sa sese wo ba 11 years afe na wo ba be hu ne papa na mama nkoda na ye mobo na ne papa nie na da bi enye we ya eye we say so ade na mugu mani mu asesa mata show hu ye no na maame aka akiro no show hu ye ankasa ne ya beto wo fom me da say maame mba chat sen ai si mba cho munya maame akonwa ene ne mic ne maame na ye nko ye nim maame se bibia bokọ de all right anopa de ne de onam pacha anopa de bokọ ntunye bokọ sa pacha me ni ablantie bit9 na okọ ss na mesumesua adwuma wo enkawe adepam we my classmate am ni wie school 1996 enti ye wo school no mu ye be wie no papa free ti classmate fo nyina ye ko papa yie ewo emmem te pass mem enti emu wa na ono o school mu ewo tos to ase mesumesua adwuma wo enkawe enti tam bia ba bia ye shop no wona ho na omu kwada enti omu ma break ya ho na obefa ma meniska nti emu hwa na adwuma na mesua no mi hu nani so wo enkawe ho na ma me yi mi ba afeli na me beto aso ho no nti emu wo no ma anti nka bia biem to wie school no no obae kwa na mo asore dem ene ye frem se bi frem nti me ko ene ye odo amankwa ene wo se akos asetana na me na wote wo be taatema na wusua adwuma no afi ni mawie school samre mu wo so okọ ss nyina na one meda ti wo wie school no wo sabai ti wo ba na msemate meso maame ne papa wo akulase wo mu ye koko me nko na metie ti be ma ne betena me so e wo papa fie wo afele ti emu wa na me pon me ho nyame anim na ne oboa me e ma me pon me ho ko je me set nti emu ho na me je me set no na me de nyem me ba panyini ti adwuma no ma mfa anya me adwuma na me ne mienu nyina ate afere ye fie ho no na no kira de so new man e wa abu akwa international ti mu hwa na me ma me fira kurase ene wo bae na me de tu nani no asi wo ti wo de enya hwe akoso ya be ma wa ba wo ni nyina ate ha de ye me ne me se wa mo ne me nua mu nyina ye nyina ate fie ba ako chedidi ma na esabrabo ne mo ayeden was ya course me ko school teacher training me man is can what top forms in wenya bi tinya me ye na dum wonya aye no sa tene ya wo me ba panyini no say form no so wana wo man is ka pa cho me na me man say why madam sponsor sa ma bo ne pa na wo nya no hwe chese bibia wo na ade sika ma no teacher training sponsor me na tue ni school fees wo no nya be ma wo to forms ni wie wo san tue school fees me ko me ma me class kwa ye adwuma ena di tue school fees woni na chiriba onu wie school no otina fie be 3 years e ma onua ne wie e beto nti wutua o boy school fees no na wutua ne nua so school fees onu ana basa te na fon musa e wo sehwi se na meka se wutua o boy de no na wutua ne nua so de to aso yi an sehwi asanwe so ho no ko teacher ten no okay to mu wie school na o mu baaye no o si akos se minimi omu wie wonu ni nua be mani nyina ba me maame yakula ase ba bia na me de me papa na me maame tie o si ma wie school ntino me nua be ma na ba nti mani sika na won fa nko na ma ne de okwa
wɔde bɛtɔ aduane adi me so hɔ ne maame ne papa ne bɔ akɔhomanti me ntɔ hwe ti sika me nya nyina me de ma bɛ me wɔde kɔtua school fees to mu wie na ɔbaa na me ma onua ne sika de yɛ ka sika sa ma ne de wɔde bɛhwɛ ne ho ti me kunu di ɔbɛ sɛ na wɔtwe mienu ansa na wɔkɔ no si akɔ sɛ gisi yɛkɔyɛ national service de kɔsoa ne tena ha me wie a nyame anim bɛ ma wie wɔ nyama gyegye mu wɔde me kɔ kura a wonya ayɛ sɛ anoa so ɛhɔ no wɔde me kɔɔyɛ yɛkɔ tena hɔ na akɔyɛ sɛ ɛhɔ no asetena no sɛ hwɛ anoa so fo nyame nhyira mo paa yɛba yɛ papa yɛ a mode yɛ me ne chicha odura mankwaa nyame nhyira mo mo yɛ adɔyɛ paa na sɛ abrabɔ ni mu no sika no nso yɛn wɔsi brebu akwa ne beton nsuo tata ne yawo mienu awo ba akwa ka ho amena yɛ mienu ene ɔbɛha adan wɔ abu akwa na me ton nsuo di nsuo no mu ton a na me de nye me ba ɔtɔso miensa no yɛ no si akos pesa me gi loan na me tɔ asase no gi loan no de tɔ asase to tɔ asase no ene wo se ma gi loan yi die minister ba bia biem enti sɛ na ewusi yɛ nkora no kɔsoa na yi wɔ mu saa na hwi wɔ ma me na me so nya sika di sika na badan ho na me so yo di ma na me kɔ me bɛyɛ a me nyem me bɛyɛ a ɔtɔso miensa na adwuma nsuo na me ton no ntimi nton bie no wɔse yɛnkɔ emem me maame wɔ fie tuuru nso maame te baako da hɔ ne yɛkɔ tena hɔ no ma yɛte hɔ no me no maame nya kasakasa kakra ɛwɔ wɔ ne wɔnua ntɛm ɛma asɛm no na ɔsɛ me ka no korɛ me ka asɛm no korɛ no me kɔyɛ ta maame ne yɛ sɛ ɔntimi ne me entina efie hɔ bi ntimi nkɔ paasɔ fofoɔ me yɛ pa ne kyɛw na me na mpene ne ɔsɛ twa sɛ me sa kɔ me maame fie me papa fie wɔ afɛre ni nyina ne agusu a yɛsi fie no to cement mienu miensa na me kɔ na makɔ nsuo ne yɛ de yɛ nti maame ne pam ya me ba afɛ no bɛ ma ne begya me afe sane maame se makasa atia ne de anie mo nwa me biem na me so beton kosua wɔ afɛre hospital mu wɔ na me anim na yɛ ti mo ha da ko no bae ɔno onua bɛ ma odi na chi no bae sa kos yɛsie bia fa kyɛ me na me no nkɔ maame no kɔ me maame na maame se ndela mpema de wa na aso mpem nti se wa ba de a me pema de nti emu wa me ne tete wo firi se wi anua so no wo ba afele a saa bra ni mu wo no de na ye dan ni mu ayema nti ni enya kwa na danfo bi afre ne yawo ono no ho na na wo de me kɔ a na ye kɔ da nti emu ha na wo se akos se menya nua wo ɛhɔnom nti me di nua na eba na soja ni bi kora na adi manim a me di nua na eba na obeto mafel hospital na metonkusua na wo soja ni ne se beliafo ne se soja ni na report no ho se ni oni mo asem no ma ye mo na poso ye den a enua no so de begu dan no so enti me yenkɔ ne wonom what you say enti wo maniska watua ka ma ye mra ye nim ntentem wo hu ene me bre ne kɔ nanim pa enti no ye mo no na poso ne yenkɔ ye nim why enti to aso ma me enti ye wie dan no na me se da se metem papa ne maame nkyɛn kɔyɛ ba akoma me na me nkɔtenam na wo se mate no kɔyɛ dan no kɔ hɔ na sister ba akɔ pani ne kunu ene ben yɛ de no elia bo ne de biesi hɔ ɛka papa ba akɔ wɔno kɔ na kɛtese nkɔ na se ne dan nim punkura nem wo se ma ya de ye ni awɔ ne anya nkyerɛ nyina da ti mu ana omumma kan wɔne me ba panyi 96.3 mu nyina ba ndi na yɛ ni gisɛm ne me mai nyina ti o ma wanya cement mi na ya custom enya we ya ya custom eti edidi mana me ba panyini o wie school no so de ne be ko nursing me wo ho na papa ne frɛ me sɛ e ba na kofa obi fon e wo school mo nti esi e be yi akwara na di na me sɛ wo ye teacher ni di ene di hu dwuma wo hoi wo ye teacher ni di ene di hu dwuma wo hoi ti ehwa na okɔpɛ mpanyimfoɔ ɛwɔ school mu hɔ ɛne ayi ɔhena ɛwɔ hɔ ne ekɔpa akyɛw no ms adwuma wo yɛ ɛne ayɛ adwuma yi bi nti wo ba ne yɛntimi nyina di ɔmɛtena fie afe na afe ne so a ɔbɛba na ɔba ɔntena school mu hɔ ya yɛda wo masese yɛkora da mase sɛ akora no kora mo nyina die nti akora no so ba fie ne yɛ so yɛ antena se ɔba yɛde ne fa baabi ɛsɛ me papa fie bosom na ɛyɛ akora ne saa nti yɛba na aka kyerɛ msa akos ko papa wona ko ka kyerɛ no
se eniguase se na ato akora no nti papa ni nya kire die me so me pempanyfo me yekọ papa ne ho am se da se eniguase se na aba me ba no so nti me serew da ja sa de na chi no akoso a asa ne ma wodi atwam dadada tititi asem na waka amate enti wo ma be ma esimi nwa ubiem bebe esimi nwa ubiem so bia me ne wa wonnan edi na wo ye me se hinfa na me ko be ma esi asem we furu papa fie mu dia me timi nwa ubiem mi su papa mi su sa ti one day na me se da bi wa ko pa be ma ichew me kwa na me se da me sro bani bia me ene me ba aye obia wose me minti onu ade kwato ma bisuafo anim se ogya me ye fra asem na empanyfo ne bisa ne se wa ma ne ne se wose me ba mama boka nti mitimi ngwa ne maame biem na empanyfo ne sa ka wa asem ne bie na wa asem wo die wose me ba mama boka nti mitimi ngwale ne maame biem no se eni akora unwa no akora wo fa no nya nne ensusu akora nsa akora ntimi fa bi mai te wo so mpene de a ajapade abam fa akora ne de ne ma no na obi antena ne ba bie tina na misra me bai se minna aye japade on fa me chefa mame ana se wo ba no kro no na okobo ye nti no papa ni so ntimi ne wontena okofa den fun e wo school owi afun wo school mo yo ba na bema na oko school ben oko nursing training and oko wi afun na otawie wi ade ana me pacho ni ni sign ni de na on tesa nya mia ni mu ni wonte sa ti minima da ko efie wa hu se wo wi ade da because yesi tafie eno ane tadwom nti se wanwia wo fie a ye de no de pia abonten nti ye kura ye nwanwa nti on de obodan firi abonten ba fie nwanwa na woni ma nyira yira wo fie papa na complain se na de bia yira da pacho da bi da o mane asemiensa ennan ni nyina no omu nyina nso so nsa ha wo mu anase we nko a bi presi wo bia ntam da na wanka sanso bi pacho bi ni wo sa wonsa ha wo bi pacho da bi papa ne nsa ha no na se wanfa sa suban na mfi mu mienu obi ansem da bi ti mokwa ne se ye de ade a ye ko mokwa chini ye mokwa hwewe mu no mo se firi papa fie o papa fie ese ye de ade a bosom papa bosom na ye akora na ye akora ade na bosom ne pese fa wo banana bi pacho da bi sasa nkamu bisa because enkra na die nti na ba ko pe na obeyi ne se okay nti panini na bosom na ni je ne ho akom ofie ho pachan enti bia o na ope wadwen ho wadwen ko so ma adwan ko ho sa okay na ese ne tibia ne tesen oguso bokro no da bia se o school mo be wi afi asem we si da ben asem we si be enfie sen be fie miensen ai simba cho mo fa papa ne to so mame na ye nko ne tentem be enfie sen bi enfie miensen enfie miensen na papa ne so oni wajai enu de enfie mienu nie okay ese krono ne de esi enfie miensa e na enfie mienu nie papa ne se mia me ne wo ba na denti na woni ne mienu ba be kwa akobọ krono na wo nko na benya sunsunsan so menti ase woni papa ne te wanwia na ade da nti akra no kro no na nti no so wagya o so wagya me se me se me de na ba ba bi dia eni buase wonu so beggu me no da bi me se me hu se kro no na nti na wo so wagya wanya ni buase asem kro no na nti no so wagya wonya sure se waye be ma ne bibia so me nya be ma ihwe because dey nwanwa ne so ne be ma be wo na akra no yemu mienu nyina mo ba na akra no be kwa akobọ kro no nti ni papa no be ka se mi me ne wo ba no kro no nti magya o ipati ekwatena asem no so na ya asem o de ba panyufo no kra mai na je wo mo tena asem no so number da bi me fa number ne to nche me pese mi hu kwa adu a wo de bo se eye no nko a wo ba kro no nti me ba kro no nko wo ba kro no nti magya o nti wase wagya mami asem ne nto aso mu mente ase me pacho sa na ti me dwen wa mente ase se wo ba kro no nti na ansa na kro no ne beba no na mo wo ntokwa bi wo montam dada na me pacho da bi eni ntokwa bi a eno a se fie ho na ate fie ho na how many rooms 6 bedrooms ena wo wote how many rooms mu mete ba akum ena nkra ne me ni wo mu nyina wo dan ba akum adentia wo si dan no be ma me ba ako ti me ni me ma ntinem o de dan na ma han ena be de me ba panyi ni dam sisia no de nka de ye store no eso nti anu no wo chie mu se so nti wonti mi fa ni nyina anya store no ti di wo chie mu no eno na me ba be ma akwasi amankwa Mr. Amankwa, good morning. Good morning. Pacha Pombo ko de.
I'm not more, madam, but also. Nyame adom na wo wife wa ha obapa chia na nama na kwaba. Da good morning. Good morning. Na ho ye. I'm not the man, sir. Ewlade adom ho ye. Me pacho ya kosu esani o. Jama nkwa. Okay. Macho. Okay. Na ejama nkwa. Madam. Ante akosi asem oba ya wo beka e de abeto ye nim ne sei. Wonu na sha brabo ase. Mo ye classmate fo. Ena wa faw wo teacher training krampo a wo koye wo de to form e de ma wo. Wo de what to school matu school fees awie atua wo nua so school fees. Makwaji asase asi dan. Wo ba kwo bo kro na aso wagya no. De ntia. Madam, I am a back of Bokro, Muntina, Miss Megani. And if I show us what the buyer no was sick, come a fast jar on open to my said it doesn't want some potty or the I am some of the buy a free baby na Korea baby into Dientina with Jano. I didn't tell me, Jan, say. And I'm in a Jan or not trying to jar me. They tell me, say, a blame fan on the name I used to say, a your mamma didn't mamma 7 minutes. Nti bla ma me de me ma me se me ne ntina no na me wie me school a me kire ma de o private school na no o se aduma o ma me de ne ma me no le de private school no hwe na ma o pon no ho wala duma me du ba ni mo de ma me kra so e be bo amu bi nti ni enye susa nti du ba bi na te ma me bi o mo a o mutu de boa we kakaka na edidi mu no ano e na suban bi e yi adi e wo ba no ablabo one na mwa bia makopasiti na wonhwe obi ade na oba no akofa obi ade na akofa osi mankwa enimguase ahugumi no enimguase ahugumi no so se me de oba ha obeguma ni mu ase osi me de oba ha obeguma ni mu ase ma be nkyere ma asemu kasa madam pa che otie me na je say wo pa kire say wo no oba iti ono ye kronfo na ne sahano ni kromfo nya ni mudi wadanse e kura me ne ko tena so me nsan nya ko wiade wo kwa metima ko fa wo nyina ba no mo fa ye e bia ko fia me ko han ma no ka chi ni ma ko se me dem ni usi dia ba dia na me fa ye o ko bo kro no wa bia kwa e fia me ne tim me e wa bu akwa ahefa wosi ma kwa ahefa ana me ko bo kro no ahefa na me ko bo kro no adanse fo wa asma ye kai me basa bidi manini atoso why me basa ena dia wodi ma be wie ni na se kwasi da se madam mama me ajamba chomiti oba pama yenti ewukunu nchiremu why asma me kabia he menene ko menene tubata eko adbe wura me ma me ku ta be na ma me oho ko fa obaja manto mbo ase me ko wasa me kwa kododo na jama piska ku school efia me ko kwatena mu na me do ba we kwatena ye me fi kuro no so na me ba kuma se be ba be ko me so ba ne me mla me fie wura yire dancing oba ni wiase no mama me na ma hu ho he dancing dancing sa dancing na wo kan wo asem no ma me ne ba ya ndesu ene ho amna na wadanim Mami kasa oba mami kama asem wo de asem na kwa mami sadia nya no kra me man kan nsu mi so saa mami kama asem ho me ma won kan mi so saa wo de kumani mu ase o mami kasa kumani mu ase wo papa ma yentie no na no sia no aba mu why ba papa mba che yetie wo se wo yire ekowie fie wura da asen me ani da asen ne size sen o se da asen ne size sen enkumani bia nkete no ba che wan nti wo ye no ye free kro no so ma chene ma me ne ko me ma me fie e ko ka kire ne se oba be ma ne oboba no o mo be tena me ha na o mo tu o mo to me ko me jale ma de si ya yira e ma me ka kire ne se me ba no o ne nam no ne ni ni sa enti no ma me ka kire se wo nsa de wa ya fie ho na de na yira no e wo ye ho me ma me ko hu e ma ekoya akakasa wo kuro no so maame ne wo gidie se oba no na afenchi no ofa kas kuro no so ba fel oba ya no obi se fie ho mu fie okokwaje dansan ni free oba ne no maame ho ahmache adefo ka kwa de dansan wo mi fie ekoye no obeje dansan wo mi fie ne maame wo de he so wo di agba wo kumani mu ase
Die enim na kagu mi so. Die enim na kagu mi so. Mabua papa no kura na wonka. Mayentie. Eno achi no. Menene nyina akota asechena wo bia kwa bra be wie school. Be ma na ko ha dan ma to kunya ma to TV, fridge, also be tonsuo, ma to fridge amount. Tonsuo na ye nyina yemfa hwe ye ma. Me so be dem akota university, ma wie diploma me federal course. Ma ko give dan if you ma be school, ma ba school na me ko campus ni ade. Aka me boy ni nyina. Wo diploma na wo kan me na me share wa kwasi. Me ma me nyina potoyo wa. Me pa ma dia de share. O ma me kasa me jai. Emma madam ebla me ko ba no ye ko gi sa dan no ma ko gi musani ade no me ba school me ba fiscal habe kuma sa me ba ko school a one evening mo ha do me fiwa be bo me ku fiwa no ye frɛ no anti senti ene nyina wo so tiase se oba no so de me kan nyina me boa me kwa do ba wura efi e ko tira mu na ka na be ko efi e ko tira mu mi ne wo nyina ka na be ko no ma ba de pruvu se de me kan na me boa eno woye ya no maame ne fresh yo fo nyina sa tebe de mo ha kira de e bisa mo se ne board de wa to go the kitchen wo tu ne board de ni mu honom e fi ho so bi enu ntimo mo fo bisa me bi obi afuma fa maame so bisa obi a me le se obi ase nyo no a na maame hu se maame ne obi a na nye den woye so be wura obi adem no ahwe e na obi a cupboard mu na just say no na woye ya o se just o yira sa ko wi abode de akada asen ne ho me can be bia madam I swear to my mother mama unim nti me kwa mama na frɛ me sɛ ɔde me wonkomo fa na me ma hye me because na me ku sɛ ɔba no sa no ma no na ye gu ho ayetu na wo sɛ ɛbɛkɔ mama na frɛ me a papa o de bɔko na ya sini ɔba na ɔde ne bae no yere agya bɛ ma bɛ wa bɛ do na wo sisi kama no before o ye wa de ma de anya wo fi aye bɔde ma bisa obia obi na bisa no so me hu sa de so de fie ya obia nko be bia de se me wura de ma he me hu na mko ye ya o yire paase na body no guo entu ba ya amane o ko se we ila bo me from ya kwasi mankwa body o kwasi mankwa ni gwase pa wudi gumi no asma me kan wudi me bo bo bia ku kwasi mankwa ni gwase wudi gumi no me se asma me kan wudi bia ku me ni gwase wudi gumi madam Racha Utio. Ejama nkwa me pacho oba ya samo a wo ka say won ne koto form edo two teacher training mutu ya school fees nyina na eno kre madam winning me obi a wo ma me edo ma me se me no ntena me mo wa tetem sa asem me na me kwasi mini wa na chi aye o mini wa na chi aye ti mi ma mi hu se woni mo ho no ni wo si apartment ya o ma me do ma me no onu sabe ye be ma metima boa wo amo hwe wo man pa na boa mo hwe odwa mo afo ho enti sa na top form ne ma o aye de na wo ko top form mama me wonu be de na to school form usi form so nyam na me to ma wo form so okoto no pa no okoto no so me na me ma usika ma de top form so no yimaye wati de ma ye wo yimaye me na me ma usika ko top forms me na me ma usika na me nyu apotoyowa me nyu apotoyowa na me de ma wa na arekwato farms ma me entie no enti madam sa blabo we ma asetena me ye se won ye ma wo bia kwa ne hwe ma eno so ebo me enti ma jeje mo sia na me mo hwe ni obi a me hwe me school university na ma pa asetena mo ma antrese o wan ya o ma me ka ko bo nyina ya yi na nsan na fie ho na me ko sebe ma me na wo ti ase na mo se ma me abaya me tena ma mu ni mo ha kakra da bia otu ku say afra mi nya next week anso me ma bata no nti obom plan ba bata msrew me ko bia kwa say na akoto ma me uni mu asemi wa ba mu nya ma ba na ka no fie ho mi ntimi ntina ho wona papa si tebi mi pe ma me ba ko na me ntim na me mfa wo na mo me bata wo na eja enya kura me an ma kofa no na mo na mo nti me sre ye me ma me amboku nti eno ye se kofa no ma bla eno ma nkra mo kofa ye na da me ka ka bibie na ankum ena eja me ma mo kwatena ho ti me ko na bla bo ye din ma me because na ko well established obiapa all of a sudden subanya wo ba no nti no a wo se kam ne kyan ye bo bla so ali no ku ama me kwan ebe mu ho no me ta ko tie ya ti mi sa ye establish ho bo sport man to on no ha me den san ble no
na wato na sana me den sample na nkwa di mu ma yinti ye tena ho kakra afi ho so o so ya ensam keka ni nyama ni ma me ho nsam ya de edi di mu ama me frɛ na kasa kye Oyere na de o ye no no di mu ama ma me ye ne sɛ Oyere be do na me ya want man tena bia ni fie wurafo bia na ayi so ban ye Oyere me ka me ne tena anhwa ba kasa mpa bonni me ma ne be ko be kasa wo nyama amu enti ko pass kira e ma Oyere ye ntuni ne ntina suban sa ma me ma me efia me ko sere ye me ma me sa mo me ba cho suban ben kro no na se suban foforo se ayi ensam keka memu de akwa wan fo bia de na ensam keka konkonsa na Mr. Mankwa wo no yiri tena ye no brebe na hu se wo bokro no wo san keka nsam satana ne na wo san oh na me no se ye ba memu no American asem yi no na me na wo head bone me de me hu ni se Mr. Mankwa wo ne na wo mien se wo ne na wo first one wo so obai se bi oye kronfo wo che ginamoa wo so o keka nsam adenti na that time no wanya ne kwan a wo ne tena se awo nan oh madam jo ensam no unim ekotwa mpanimfo animu a enipa ye nipa na ya sere se dia ba no papa fa che na ye hwe ne kan mi so me to me yobi am ye very calm pa me wabuwa emwa na me de bua no me na me bona kwa homa o to nyame ka me tie me na mbo ablante we akwa homa me na me to adwane me medwa be na me ye me na me bona kwa enwa mo nkra akwa homa o me ma omo me ma na kwa homa da me a me ti wai me na me bo nkra na kwa homa enne ne nyame na mbo nkra na kwa homa me na me to adwane ma ablante we adie me na me to me na me nkan de me so ma ye wo me na me bo akwa homa o akwase me bua anya me na me bo akwa homa si adwuma be na ya na abona me to asantemo da bia me di kwatima enne kra me baba me kwatima sana me ba nyasa me mani ndidi enna me ba me kwatima asana me ba dandua yimu a enna me kwatima hello Mr. Mankwa mama me ba mamba cho me ba Mr. Mankwa madam me ba cho wo mai wo so no na kwachima ehwe nkra no hwe omo oh madam enka I wish say kan kra ni nyina be ba station ho na mabiso mu se mo papa wo ye mo dai kwani suro no enkwani suro sankan kwani so be hwe nyame anim aka nyame anim asem a enkwan be ka se wo me na me bon kwan na kwa homa mayentie no madam hwe ebra me ne ntem se ye no we be some question be some ya no say that na me tena ho sa madam we ask nipa kon asen wen tia na onye nipa e na me so me fu ni say awalja ya dia e senfie enti I never we said na kasa do be me da me say ne go me the first of it e de ba enti na school na anu ya wo school say wo to a school so me na me mo ska dia kaska wo be zan me say wakwaji ababo sia 6 million wo be zan me je me sika wo wagwasi ma he wate ma shopa yimaye nyimi boni aya sa ma show wagwasi ma show ena nya me bo akwa homa na woni me nya na me bo akwa homa ma wudi me yi size dey kura wona me koye eda wona me koye me na me nu aduane anwumre me koto ba yira me na me bo akwa homa ya na me ni tat phone ya na ma ye ne ma bi agwasi yimaye what nyimi boni aya sa woni ama mo kura nim ne wo ma ye wo woni ama mo o mo nim dia wo kura ma ye wo wo kura wo yimaye wo abonten na manfo ka kire me wo yimaye wo abonten ama nipa kura ka kire me ma enti ukunu wate Mr. Mankwa wonya sure say wo bai wo hia no agya mu nyina SSFo ena nyame ya adom sese wakwa akosua de akwa ni mu ntinu ni so onye class ntinu wagyae no teacher ni o say me school 2007 me 2007 just last 2 years ago ya ena me ne ntamotie enti se eyama de se na nka me jana enka ma ya me school 2007 wabua kwasi mi na me hwa wo bua asema ya tisa no mama nka ma asem de jade wo kire no teacher ni ba na wakwa teacher ni ba be tira fia yasie be ma we ma me stress system ma me fa ho enso oba na wode ne ba ya wani mu dan ba bia no oba ne fa ba bia ope be ma we ma se fa ha oba woni mi dan bibi madam o ma me kwa ma me nkasa Mr. Mankwa no kure se edan na wo no yiri yasie no akofo oba foforo abetenam de tie ne say
de kyene say dana me no ba na se na me no ba we nkwa na asifie no wo kan sem na sia ansem na wo so wo nya abotre na wo kyemu no kwe bla wo ko ni ofi ni na me ho wo ko ni fie no me koye say maten tama bla boni bia so ba me ne be bobla ni suba ma me kwan enu nti no abusuane nyoma de cause onyo ba wa ready say ni suba be ma me kwan ma na bobla afi de ma ble enti me de no koma abusuane no me ba me sekri say me ba de kire ma de me ba ma be kire ma de man ko fia da di be 6 months ansa na me kwa kohwe mechi ko na me de ensam ma no wo mu so fa hwehwe nkra ne kakra me ko ye na me ko hu me ma no e wo fie ho no no kwani mani anye edane ni su enti me ba ye na me hu say efie na nkra na kom ne sabe ho ya abosun fie e ho na ko no mu yo musuo no bibia efie sa nkra tuma ha e na oba na me fa na ho ba do fre no ha wa e wo no so enti me ye ma gisa me man nkra no enka sa afie ho se me wo bi se me ni bi but the problem is oba no ko chan fie ye wo no ko o han obi dan a enye ye enti wo se me provide long term solution se me si nya na de na me de me na akọ enti Emma, ne ba ye no me be chance di gene say ade kire nko ade sabi la wie college afa na me guso ame ko university say ne de ma me it was some pay duma ye ha hwe sefi da bi obi sama kwa woni me brain nti no edan no de bi bisa ne say woni we yiri we e na si dan no ana say woni hwan eye wono enna me yila me be fa no sefi ha enna me no mo tia me no mo si dan no enye ono ko no kwa adjustment fi oba bai uko jilo e ka tira be mi say uko jilo e de kwoto asase what 12 million no to no na ka tira mi say mi hwe nkwala no na dey say no akwa jilo sika free baby amabiem na me fa nkwala no hwe de to me so abesi na me na ngwa nkra kwa homa ekwa be ha taade ekwa be ha paboa mame mayenti Mr. Mankwa kakra why mayenti Mr. Mankwa say edan wo no oba yi nete wo sa so no oba foforo nti ema mienu timi boa be ma ba ko mani si dan ba ko si baabi ade ke ne say asa ma chem say me ne na bla bon ka kuma se man ka me person be establish en na sa how ni na mama ntimi ni na bla bon na establish ente ma me hu say be bia me ya man me concentrate ha na me ni pa na enkra na oba na bla bo no so no wa ko ma ka ko la fa fie ho ni ko yi o mu firi ho enti for 6 good years na oba me te o ma me no papa nchen wa afeli o pon aseto mfa ni nyina ntentan akolo ma me no papa nchen me teacher ni me jankra ni mu kira de sabe me be ma me atenka me tinka se da bi ho be ma sei oba me ba won nchen a ba bia no be da kra nyi adie kra no uju no bia no me nyi for 6 good years we be ma say na won kono oba wa se bi ochi na me kokko fe school nya akra bi e o ma bla bom enti me fa oba wo kom ha den time no na me mo bla bia se plot peda na to kuma sa bonten so me fa oba no kom ha no me na oba ni awe se me wele na o house stay na wo ho na me manti na we yesi fie no oba no wo we na oba no wo he yi urade he so ka sa se mu ya ho e fie me jamu tena na di fie na so ka sa se mu ya e wo be ja wo tena ho me jamu tena me di fie na no man me sha sa ma so ka sa se mu ya kura sem na me ka me twantro meje wo de mami ameje de ko ba ene se wo de mami antina ma ba ha de mami ameje de ko ba ene se me no mintina oba da ko pa mintu no achi na se me ko di bone me fa oba o te se ma fa oba o ba ko mu ha oba ye no me ka kira o se ko na de mo ka kira o no ba ka kira wo no ma me be ka kira mu se asetra na oba na ba mo abetena me fie ho na me ba no nya die ene da bre wo me ko mu no na me ma ho bim aha me tintintina na fa oba na wa no na yes me ba Mr. Mankwa ma me ba Mr. Mankwa me te wasema wo kan ase a na wo no oba we ti ho e na asan call se hwikofa oba foforo e na sa oba foforo no e ma wo sika e bo a wo ma de be kan wo yiri sika wo na mo de si fie enye ona no mu bia ne mamisa enye oba we ne mamisa na enye ta oba nso ne mamisa enye nya me madi mom na me ye dem wo fie mi sika kwa ne de twiye e fie light se si a ye dem mi sika me ba Mr. Mankwa wasema wo kan na che se ema ni mienu na aboa wo abrabom am wasi fie no meboa exactly enti they say na fie no how many rooms 6 rooms 6 bedrooms no oba isi ba ko pe ene wa yi ama one ne ma ema nan de tene se enchemu wo ho de tene se edi kan na me ne ntam se ye no
What all me was my men account of Chassis. Make a trend say a dancing on the money and penny for. And some crano yamian sa umusha. Oh, Mamma, we are 9. And to all man penny for me, the Mumpany dear my woman. And to our man 9. Mamma, a crabia down pump. That dine 9 call man. Wabua, what can say somewhere? Kamika, hallelujah. What can say somewhere? Tell me that. Mantida. Okay, sasa man kaka de. Hallelujah. Madam, what can say we mantida? Na kame di ujuma say. Mantida. Madam Q, and she make her say, a dino, a man in the room, and person do be a gender to shoot in the mamma. And to all your man, I know, or move fast, I die, I know. Now I can't down you, and Fanny and son of her. Or move some you know, I can. The large duo, Ketwana Omohano, and Fanka, much as I down, all I need not the woman. And I'm your look at every different one of her. And I'm a large and I ended up. Wabua catch him some mimi dabako. Mimi dabako, mimi man, so dabako. And I'm to say, I'm in penny. If it's a 9 cano, and look what's a cobasa. Madam Q, I am not for Enti Mr. Mankwa sameti dia wo kan yase a edana eye dan kransia no wo di emu nan e ma wo yiri we ene ne ma me nwie wo di we e ma wo yiri we ene ne ma na mienu na aka no onso wafa ene wo yiri ba ko no so mafa no me kra de winim wo kra de madam me kra de me me se me kra de be ma ba bi no dan de se bi o me tutum bia e kina ni ja ho enti me ya ne se e yile no no Debbie Masama me pesa wo kasi suma me ne say wo se wo de edan nan am wo ba we ene ne ma me de ma ne ma no e ka kire ne say so wo betena ha wone wo te ne ma te wone ne ma ne ntena Debbie aso no sunya ne de eso ba nya ne de time a wone ne bra aja tie me kakra time a wone ne bra na mo bo bra no na enkra ni wo enti wuntimi nka say wa yi dan no e de ama ne ma no wote ne mate Debbie aso nya ne de It's what kind of machine I see. What kind of machine I see? I don't catch any say. Maybe I mean, answer when I'm saying you, a bush house in the hair me. And I'm saying I will be me, I will say, Ben, I want to be better. Call me, Mammy. No, you could one the team and some of them are to do the Yamami who's a note in a day. And to question the Diamano. And you know, I was so legit. There be Quasu Mammy Diamano. Now, where dear, I wouldn't know a year and a woman, dear. Quasu Mammy Diamano. Mate, and she can say, Mammy, the Jenny say. Danielson, my enemy say, who are you waiting for back? You are one of the Northern, but say a contribution. I back at the black and cat. The castle young coming now back was a matter of union. That's men passes here. And who are you all for down back? Not how you know what we have on some for back. I say, oh, your ma and for down back. Now, where's your ma and for down back? Where's a dance and a dine? I know say now for you. I walk a dine. Me be man am see ya me ma fa ba ko ana me ye ne say so le di no kwati ashank me ma se tena ti se ne le di nka ho a samo mo ma no mo na mo di machi na me bobra na mo di machi enti so le di dia numa me be man ma fa kan me di ha no fa tu o ile mo no obi afa ba ko na e ma no so ya fa ba ko se ne tie me ba cho ni se hwidi no mo a wo sen miensa enti se hwini ne ma miensa wo de ma me nko we ntokwa we ma nan no wone nkura nan ni nyina emfa dan mienu sa na wo pa kire I say, no, Jack, I say, I answer the side, and you start to me patch. There do ni bibi. Aja teacher, dear El Coson, ya kasa yan kasa. Yet na edi ya dwen ache ajapade we ya enye yie sabe se aware enwu ya mama no si manusi abetima se aware enwu ya ye nche ajapade enti se muntama tede se eja maga na aban na wono abehwe che ajapade no obi akoma to ne yam because untimi nkasa wo ne yiri nete no oba bi nso ti sehwi oba no mom nso aboa na se mani mi anu nyina na wudidi o madwen ho asana me kana wo se mutie mu ye asetena na me ne tena ye no hwese ne ti koye na kofa de ma me ne ntam tete ye ne bae e wo se mu ti asem no na se na wudidi e mani mi anu nyina wo madwen ho ni so bi do madwen ho so ba we ne se me ne tena ye no those problems na de nyina na amani je bisan se no ma me se de ben ho ade na so mu fie ti a bisa no enti wono no madam how na light nyina misika o ehun suo
nyina me na me ko hu da hu nsuo nyina the sika cement so wom madam chief me no teacher mankwa ma me ba teacher mankwa wasam no se de na wo ka se edan no wayi enan e de amo obai ene ne ma no ene de nkante ase wom ba ba bia wo san de afa ne de enti ase ni ho enti ase ni mu no wono na ama na anya adwuma enti ase ye ba sa ma na ye adwuma enan na wo de ma no ne de ma me se ne de nka wakoma beto yem ma me kasa gu ade no mu okay se no madam ye tell me say edan nan no ko because we me ne man panifo no anya fe kra no mu de ba ko ankanya problem ya me kan bi ankanya ko we nursing college and no of na ya second one no we secondary school or be university san kra ya no mu ti ha no mu ya me ya mo mu ya be ma me ya ma wo mu afa na keji ka tre oyemu ma nso wasan kwa bi wan chenti ese wo ma me timi bo aboso no secure enkra ne property ma na ba be na maybe wo ma me we no e na ba aboso ata machi ama na ba be sifie e okuma na ka o na so na e bo ma me sifie ese we na di kan ne tena for years ne de ma me kasa mesre wa ma me ni asem no wa nya sa yenti de obi ka me pa cho oba ya woni na tena for years no wone de asabi wo ye oba kohwini a wantimi amoa wa brabo sa na wo pa kire aha me ni ko ni ayeda asma me kan me che ne che na o ha wo no amoa ma me na tena so yele matinti eja mba cho de ye kire ne se edan no ese wo che e ma asumdue ba nti e behia wo Lawson abra ne nyina ye ntena se na ye nka asumdue ase ba be na betimi aba asam no de abra no be se no ka se de ya me no ma sinta mo kakra e se no wo susu se asam na me wa kire wo de aba na ma kire mu no san na me che no anka beboa wan kasa ne de odi kan se wo de enan mate what's a woody can say what the enan ebe mo ba we ene ne ma na se obi sa me say mansu nti no me nkyere ma adwan ka me kyere ma adwan se wo ba na otoso mienu no kwa pasa se ne si dan ne bi ma no no ne ma nkofa na we susu ne ma emfa fie we ma kyere mu se me wo batema me ye aduma da bi eja man kwa wasam na wo bisa me no wo bisa ma adwan kyere nti me ma adwan kyere na me de ma wo se wo pe me ba wo se wo pass dwe dia enka ne papa mu akopa asase na wo no oba no se de matimi abobra no nsi foforo wonim ma me nche wade me pa chu oba no awale madam awale eye entiase so mo betena se na oba be boa be ma bo oba na motima abobla na madam asetu na oba ni metena ye na wo kokodi ni anu fie to the sense me kwacha no cheko be ya me na be da be ya na tena di jempo na enna wo ma me ntam se ya say good years madam enti eja man kwa de maka na me brain nti mpacho peda na bra da be na betimi aba ne yenhye da ne yenhye madam this year ma kwan because oba ma kwan da ben December ni mo ho be 1940 mate nti ye be peda ne yehia because da ne de sa wo chem obai na koma to ne yam ansa kra ne adwen kwara ne ho enkra ne de enkra ne ma ye na mo ye mo bo mo bra enti ese ye che e mo obai na koma to ne yam ansa ne adwen kwara ne ho why madam pa ke chi me edan no se ye nsia wo se wo pe even ni nyina kra na wo se me de ma na obaje ensina no e jama no me ni hoba mate na ya no aba ne ya krata ato so why me ka no me ne ntwe wo se me ne ye ma e twe mo manso a on fa me kokot Dabi me say wabie wa no say wo de dan ama ne dia ese ye krata dia danse eti mi pa cho wo makwan abra ne enya krata amfa nto so na enia danse se krata nie oba na ne japade nie menim je menam wo na bra bom enti na no no ka we na de me ka no oba me ntma 6 years na me hye ba bi no wo me yonko ba edi pa na so me ka we no sela na de na no we woni we ye nya yansa na akwafa foforo no ada na no we ye nya yansa na akwafa de one ne hye ba bi di pa madam awale me so Ghana e wa ha awale na we ya no wa de Dabi ana me chese etidie na akasa aware mienu Ghana ha aware mienu eye adwuma batempena mienu na ye mfa anya adwuma nti ada no anya no wa de good me tell me say so we feel say ono no me suba bi nyama yina me menti me tim ho feel no na nti ai man na ma enti na wo senka wo gyan na ansa no akwafa sahwini ni na kwabre wo nwuram enti na no so capitalize on my me mo bro bi e de wa tell me nyansa me say me hu ya me nu de nyame be ye efie no me shira so kwesa beba be ka ta no mo e da mo ne ma no mo fa matinti wo shira so no abaye krata na ye de stamp asi so pen mate okay enti me pese actually say da no aka se me say
the defender blend and me cry me something to obi Mate. Yeah, something to obi for fa simple. Amen. Ya da se papa de okunu kan ye da na se. Me da se pa, me da se akwasi nyame nhyira wo. Me da se. Oso de acha nti ya behwe na wa be ye krata se wo no oba na mokɔhye asehwe no se mutimi bɔbra esi dan de a wonim se we subanya na wo se nka wugya no asa no akɔfa foforo nti wo ne na abre a wobetimi asa ne na asa akɔ bire biem na masi na wokunu kɔ sehwe ada na so wani na chi ankɔ na wankɔ bire wo nwuram pacho na nkura ni ntimi je omu ho enye yi me mente hwe o me pacho nkura ni ntina me je omu ho na o se me ne nkura ntina e wo kuma wo ne be ma ni nyina na dwen ho sa me pacho ana so ɔno ne kɔhye asehwe no body no be firewood aha e kyerɛ sɛn okofa oba ya ka se body no be firewood e kyerɛ sɛn okofa oba ya ka se body no be firewood e kyerɛ sɛn pacho ndi mi ni o se je so okofa oba e je se ɔno nko antimi na awo ba e so pe ba bi wura ɔkɔ asehwe na akɔ ho me pacho da bi nkɔ hɔ ewo mu ananka oba watimi atu anamɔ bɛma yi kɔbrɛ apesika ba fie na nka watu anamɔ wakɔ akɔsra wukunu ɛne abomu bi wakɔ akɔtwi na de ama no wayɛ aduane kakra wankɔ hɔ da enkura ni nti na ntimi fa nkura ni nya wo maame mo na mfa ba wani nkɔhwɛ ba bi a bɛma ne teɛ wanya ade wɔ hɔ ɛno nti na sahwini no ɔkɔbɔ ne nkwan piapia ɛde gye ne firi wo nsam no elda bacho bramu mame Maame Frimpomaa me da ase mewere aho kakra ama owura kwasi amankwa de nti ameka sɛ mewere aho kakra ama kwasi amankwa ne sɛ ɛkwan a wafa so akasa afidie yi so ɛde afa ne yere ho no anya me de kɔpem sɛ ɔba ususu ɔyɛ krɔmfoɔ na ɔka mmea horo a wabɔ kro no a wo se ho adanse ɛwɔ hɔ wɔne ne wɔ mmemu maako ɛnan ti ɔma no ɛmaame ɛna ɔde sɛ ne buasie yi egu no ɔn sɛ duru baabi a yɛse wɔdɔ sa na ato adapaa ɛkwan a amankwa afa so akasa ɛwɔ afidie so yi wɔyɛ bɛrima oni ayɛ ɛwonyi ayɛ sɛ wiase ɔho obi se sɛ wɔanyi ma yɛ a ɛnsɛ mi din ɔbaa wo ne natena ɔbaa yi ka asɛm na mehwɛ ne din yɛwɔ mmaa no bi ɔmo wɔ akoma pa ɛma mmarima na ɛno na yɛ na duru baabi a ɔbaa bi wɔ hɔ sɛ bɛrima deɛ memmoa no meboa bɛrima a deɛ bɛkɔ akɔ wie ni ɔho sɛ si a ɔho sɛ wɔgu anim ase sɛ ɔyɛ krɔmfoɔ ɔyɛ hwan ne ade ɛnyɛ sabi obi kura deɛ a wɔte ho no ɔntumi nka mu asɛm na ɔnka nso ɛngu ne yere anim ase ɔma no kura na wagu ɔm anim ase nsɛm a wɔkɛn na ɛna duru baabi a yɛnka no kura nkyerɛ nipa aberanteɛ yi ɔkɔ wura a yi sahwi hɔ no na ɔkɔ kyerɛ adeɛ wɔ hɔ no na ɔkɔ hyia ɔbaa foforɔ no ɛna mmaa wei ho yɛ nahi ɛna ɛma na kae sɛ ɔyɛ krɔmfoɔ ɛdi ɛzadeɛ a ne ɛminya no yɛ na ɛduru baabi a mɛma yɛnsua nneɛma bi o sabe yɛsɛ kɔmfo bɔne a watena yarefoɔ ho ama kɔmfo faa bɛto no yɛnyini mu o ɔbaa wei so a wasɔ mu ɛnɛ deɛ wɔyɛ krɔmfoɔ ɛwɔ afidie yi so wɔso ɔde fie no ma no ɛyɛ yɛada no ase wagye but ɛnyɛ hwee na mmom deɛ mɛkasa akyerɛ ɔbaa yi ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔnya akokoɔduro na ɔgyina ɛmfomsoɔ bi wɔ ha a wɔyɛɛyɛ a ɛde no akɔ wie sei ɛna na wɔka ho asɛm akyerɛ no ɛduru baabi a yɛnka no korɛ ɛmaa no bi ɛde wɔn awareɛ di agorɔ bɛrima a wɔkyerɛ adeɛ baabi wonsii hɔ da ɛnkafo w'ani kɔ kurom hɔ ma mmaayɛ na ɛwɔ kurom wɔ hu sɛ aberanteɛ yi wɔwɔ yere because ɛnyɛ ɔbaa biara na ɔpɛ bɛrima a ɔwɔ yere o ɛnti ɔhu sɛ ne yere ni ne yere aba obi wɔ hɔ koraa ɔnkɔ ho na mmom wɔagyaa ne saa na wɔte sahwi hɔ sahwi nso ayi bi wɔ hɔ o yɛfrɛ no bediankɔ sɛ yɛma obi di na